Ɛsɛ mo bibi akɔ ababa Ɔpemsoɔ TV. Ɛha yɛ Manhyia Kɔtɔkɔ fiem sɛdeɛ yɛdi kan de mo kaeɛ no sɛ nnɛ Korɔbea Asante Kɔtɔkɔ ne Yɛwura Nase Atu ɛbɛtena ase. Nsɛm a ɛwɔ hɔ yɛbobɔɔ so nyinaa ɛde kyerɛ mo. Deɛ na ɛdi kan ɛyɛ Wawa ase dibim no ɛbae ɛma Wawa ase ɛyɛ aseneɛfoɔ no baako sɔree sɛ nadam ma ɔsrɛ wura sɛ ɔwɔ petition bi wɔ hɔ a wɔde bɛkyerɛ yɛwura, na sɛdeɛ nsɛm no si kɔɛ no, krakye bɛkenkaeɛ no, nsɛm bebree ɔkaeɛ a krakye ayi ne nyinaa afiri mu. Yɛwura yɛ sɛ ɔbɛsɔ petition no mu, nanso biribiara nu hɔ a ɛbɛsesa asɛm a ɔkaeɛ. Ɔwɔ ase akonnwa no deɛ, ɛyɛ asɛkyirifoɔ ɛna ɛyɛ ɔmo deɛ. Sɛ ɔwɔ ase adesesɛm ɛba yɛwura anim na yɛ asɛkyifoɔ ane aseneɛfoɔ ɛna na ɛtena nso yɛwura yi ma akɔbiakɔ mɛkɔ hwɛ ɛba yɛwura na no to so sɛ aseneɛ asɛkyifoɔ no, ɔmo na akonnwa deɛ ɔmo deɛ aseneɛfoɔ no bi kɔ emu adi nyinaa ɔmo ayɛ no dibem na yɛsrɛ ne ɛda no yɛ ɔmo a Sida fo wɔ nso mu sɛdeɛ na wɔn bɛkɔ sɛ sɛ wɔde bɛbu ɛyɛ ɔwɔ ase asɛm wɔde bɛbu wɔhwie no baayɛ wɔn a wɔkyerɛ bi akonnwa ne da masa bɛ eyara wɔyɛ bu ɔmo fɔ wɔn nyɛ amane amane akɔ so wɔn ayɛ ne nyinaa wie ɛna wɔde di mu ba ɔde wɔyɛ wɔn ayɛ ne yie. Baafo ɔda ma wobɛtua ma yɛwura te sɛ yɛne ne kɔɔ agyina no, n'asɛm nyinaa ne sɛ yɛwura ɛna ne nyinaa yɛ ne dea, nti kɔ ɔsrɛ no sɛ wayɛ petition a nkɔpɛ sɛ ɔde brɛ yɛwura na wohwɛ mu ma no. Nam sɛ wɔnyɛ amane ɔmeyɛ ho di no nwie, yɛde ama nanam yɛwie na sɛ ɔwɔ adesrɛ bi bɛto yɛwura anim a, na ɔde ato n'anim. Nti saa na mema ne naka, na mmom no wɔte petition koraa no a ɔpɛ sɛ nkɔde ma yɛwura ɛno nti na ɔpɛgyaa ne nsa. Yɛwura chairman adaroma, yɛkɔbusaa no, n'asɛm a ɔka nyinaa ne sɛ krakye ne nsɛm a ɔkenkan wɔ ha no mu no, na ne nsɛm a ɔkaeɛ no ɛnim wɔyɛ wɔyiyi ne nsɛm a ɔkaeɛ no bi firi mu. Enti no ɛna ɔkɔfa krataa bi nso wɔ aka sɛ ɔde di danseɛ kyerɛ sɛ akonnwa no yɛ ɔmo dea. Ɛnam sɛ asɛm no yɛwura aka ɛde n'ano to so kyerɛ mu wɔ ha nom, nti deɛ ɔka no yɛne yɛnhunu aba ɛwɔ mu. Ɛna ɔpanyini bi wɔ ha, ɔne busuani baako wɔ sɛ ɔne abusuapanyin akasa. Ɔpanyini a ɔgyina hɔ yi, ɔsɛ ɔne wɔbɔ nkɔmmɔ, gyina n'akyi, ɔne n'abusuapanyin akasa na abusuapanyin sɛ petition a wɔyɛ no ɛho hia mo ntwa so. Ɛnso no aberanteɛ no deɛ, ɔda so gyina mu sɛ ɔyɛ. Nso mu sɛdeɛ ɔbɛto de biara de asɛm mu no, ɔde ma sɛ ɔbɛsɛ ɔbɛ bi ɔbɛsɛ petition asɛm, ɔsɛ nsɛm aka kyerɛ ne kan wɔn nsɛm wɔ asɛm wɔ anka tuba no na yɛ bisa sɛ deɛ ne nsɛm nyinaa no wɔsɛ aane ɔdɔ ma bu ansa na ebi afa no so obi nyinaa sɛ aane ɔdɔ ma bu na ɔsɛ sɛ ɔdɔ ma bu na obi sɛ ɔbɛnyi kora so ɔsɛ sɛ ɔntwa so ebi ɔdɔ ma bu ba yɛ kɔ nananom nyinaa kɔ ɛka no ɔdɔ ma bu kyerɛ so deɛ wɔn awokyerɛkyerɛ akonnwa n'ase sɛ yɛ akonnwa no baayɛ a sɛdeɛ asɛkyerɛfoɔ yɛkɔkɔdu baabi a sɛdeɛ ɔdɔ ma bu mbɛdi ebie ɛnyina wɔkyerɛkyerɛ mu sɛdeɛ gyame nso nka asɛm ɔmo bi ntumi nana asɛm nani ɔdɔ ma nti mo de di mu wɔn a ɔmo de gyina mu sɛ ɔmo de ba ɔmo ntumi ntie ne petition no sɛ nipa dan asɛm bi ni ɔdɔ ma ebu. Gyina gyina mu na bi na ɛsɛ ama asenafoɔ yi, yɛwura di bɔ bu foɔ no, yɛwura wodi bɔ bu. Abɔnten. Tumfoɔ akyerɛ me, yɛsrɛ di bem no bi ama aberanteɛ yi ne asenefoɔ yi na yɛaka kakra kyerɛ no sɛdeɛ wɔyɛ no wɔnyae gyae, wate, gyae na to te wo ho ase. Ɛna no deɛ si wɔ ha sɛ yɛn nyinaa yɛhu yɛ ɛdeɛ na ɛsesa yɛ. Afei wokɔɔyɛ a ɛna sei na sei na sei na sei ha, gyae na nya nkwa no wasene ni gyae. Ɔdaroma, yɛsrɛ bi ama no, yɛaka bi so akyerɛ no daase aduru. So didi na yɛbɛsrɛ ama asenefoɔ yi na yɛasrɛ na yɛtu no fo kakra. Aberanteɛ ɛbaeɛ mekora deɛ nka mede too so nso amfa hɔ, amfa hɔ. Gyae patapaa no. Yɛwura ka asɛm wie a ɔka gyae patapaa sɛdeɛ yɛmɔka no, wogye asɛm wie, wontumi aduane asɛkyerɛni ɛne yie da woyɛ korɔ no, wontumi nyɛ aduanani. Yɛwura wɔn na onim akonnwa bi ase, waka n'asɛm ɔwie, wowɔ adesrɛdeɛ bi na debue bi da nkyɛn baabi na wɔbɛsrɛ de ama wo deɛ a na wosrɛ na patapa no deɛ ɛnkɔsi baabiara. Adaroma de bɔɔbu. Fodie deɛ ɛya, nanso no wawase akonnwa deɛ, asɛkyirifoɔ na ɔmo dea, nti woyɛ dan a ɛntumi mɛdane ase nneɛma no nyɛ yi. Nti dibem no ara na yɛn wura yɛbɛsrɛ bi ama no. Wodi mu aburu. Tumfoɔ Kyeame, Kyidɔm so dibem no ara bi na yɛbɛsrɛ ama asɛnniɛfoɔ yi. Yɛn wura di mu aburu. Nneɛma nneɛma ho saa deɛ ɛmɛ no ɛnyɛ sɛ mɛ ɛyɛ sɛ deɛ mote ha montie montie asɛm no wote ha yɛ wura ka asɛm no nyinaa wie Hwan na ɛkyerɛw saa kwaa no? Hwan na ɛkyerɛw saa kwaa no? Sɛ mɛfa petition kɔma otu sɛ kama wɔn akyerɛ me. Wopra kɔ hene fa. Sɛ mekyerɛ me aka asɛm awie. Ah, kani kɔ sɛ kɛmɛ di bu kama wɔ. Ne ho sa wɔ sa yɛ de nsie koraa no. Kɛ sɛ onya ma ne nka kurom wɔ sɛ biribi biribi kɔ koraa kɛ etwa mu firi ofie koraa ɛnyɛ ma wo adɔma ma ne kwan so de mi bɛ ma no adɔma buru de mi buru ano mu nyinaa se ɔma de mi bi ma no adɔma. Etiɛ. Adu Agyei, Adu Agyei no ɔyɛ aseneni. Wia o, sɛ Adu Agyei no ɔyɛ aseneni. Asɛkyerɛfoɔ ba. Ɔsɛ asɛkyerɛfoɔ ba. Woyɛ a mɛbobɔ asɛkyerɛfoɔ no nyinaa ase akyerɛ wo sɛsi. So woyɛ a mɛbɔ asɛkyerɛfoɔ no nyinaa no abɔ asenniafoɔ sɛbe edin awareɛ a ɛbaeɛ hɔ nom asɛm bi da akonnwa no mu mɛkyerɛkyerɛ nyinaa mu akyerɛ wo. Etiɛ. Deɛ deɛ watwerɛ aba petition me sɛ mɛkan mekan wie na Wɔ. Sɛ ɔyɛ asekyerɛni nti na bi a ɔfom kɔɔeɛ a, na mahwɛ na afei mede no aka ho. Ɔse ne petition aba a ɔbɛkenkan ahwɛ. Kenkan hwɛ na sɛbe woyɛ asekyerɛni na ɛfom kɔɔ hɔ a, ɔbɛhunu na sɛbe wo dea ɔde ama wo. Wate? Sei deɛ ɔde no ato so sɛ asekyerefoɔ na ɔmo dea, biribiara ntumi nsesa no. Nti mo ano no, nti na wode bi ba a, watie. Amoakobiafoɔ. Kɛseɛ ka ntankɛseɛ sɛ, Ɛyɛ me mma asenefoɔ yi a yɛdi ntammɔsoɔ a yɛn wura de maa Nkɔbiafoɔ Kɔhwiri maa yɛn a nnɛ yɛde abimdie ama yɛn. Yɛne wɔn bɛkɔ akɔtena Wawase kuro no mu asomdwoeɛ mu wɔ aberɛ a yɛnyɛ yerɛkyerɛ yerɛkyerɛ biara mfa nkyerɛ obiara. Fama asenefoɔ no. Mesrɛ Yehowa ntankɛseɛ ka ntankɛseɛ sɛ asɛm a yɛn wura ka awie, me ne wɔn bɛtena asomdwoeɛ mu. Monkyɛ mo ho. Monkyɛ mo ho. Na nananom aboa yɛn na ade fɛfɛ a yɛn wura wayɛ ama Wawasefoɔ ne Asakyirifoɔ yi, nananom aboa yɛn na yɛada yɛn wura ase. Sɛdeɛ Onyankopɔn Nyankopɔn se no sɛ ɔdɔ bebree, mo sɛ nananom nyinaa ne aboa ade fɛfɛ a wɔwɔ asase wɔayɛ ma asomdwoeɛ aba hɔ no ne adaase ma wɔda ase buru. Ananom nsɛm a wɔyɛ sɛ sɛ yɛmmoa wɔn tumfoɔ ase adebɔfo a wɔyɛ ma ɔwɔ ase asomdwoe aba hɔ yi. Dase bu! Dase bu! Wọ́n wọ́n kọ́ wọ́n kọ́ nípa màmú ate. Wọ́n náà wọ́n. Asante Akyem Hwidiem nyinaa nim sɛ Asante Akyem Hwidiem nsɛm bɛtɔ yɛ wura nim. Ne nyinaa ɛyɛ ntam asɛm na yɛde ma ɔbaa panyin sɛ ɔde bɛbɔ so anaasɛ ɔmfa mmɔ so. Ɛma yɛ wura yɛ sɛ ɔbaa panyin sɛ na wampere ho kɔ fie ne kɔbisa aberewa. Ɛno Ɛna ɔbaa panyin yɛ sɛ wakɔ ɛyɛ akyɛmpemfie mu de ntam no akɔbɔ so wɔ hɔ. Ɔhene kyerɛ me, Otumfoɔ kyerɛ me, ɔdaworo akɔbisa aberewa. Aberewa sɛ me ne no nyinaa yɛ adeɛ baako. Nti wode ntam no abɔ so anaasɛ wobɔ so? Mepakyɛw mede abɔ so. Wode abɔ so? Mepakyɛw. Ɛwɔ hene fa? Mepakyɛw mede bɔɔ so wɔ akyɛmpemfie. Akyerɛwfo, ɛna mo adwuma yɛ mɛkyerɛ mu. Asɛm no baa kyidɔm ma yebisaa ɔbaa panin sɛ ntam a abusuapanin Amani Kudru aka no so ɔnyɛ ɔnyɛ ne dehyeɛ no, ɔne ne ɔne ne nyɛ mogya no, ɔde bɛbɔ so anaa anaasɛ ɔmfa mmɔ so. Ɔkaa sɛ ɔkɔ akɔtie mu pere n'akyi aba. Ɔkɔ baa bɛn mprɛ mmiɛnsa, ɔbaa a ɔde bɛbɔɔ so maa yɛakyi wɔn de dua ama wɔayɛ mu adeɛ nyinaa. Ɔno sɛ deɛ na kyerɛ kɔ sɛ no. Sɛ moyɛ mo adeɛ no, mode kɔ hene? Ɛde bank dabanka. Sɛ ɔdan mo ka kyerɛ, mo ka kyerɛ kyerɛ me hene. Na mɛnsa. Sɛ mo ka kyerɛ kyerɛ me mɛnsa. Kyerɛ me hene anim. Otumfoɔ Daroma, ɛberɛ a ɛbaa Kyidɔm fie no, wɔde bɔɔ so no yɛkyee no dodua ma wɔn yɛɛ mu adeɛ ma ɛka Kyidɔm list no so a ɛreba ha nom. Sei sɛbe ɛfrɛ ade fɛ mo bɛka ɛna mo hu sɛ asɛm no koraa nso no bɛyɛ wɔ anim ha yɛ bi mo nkyɛn ɛbɛyɛ wɔ anim ha na ɔba no ho ntɛn mɔ so nti mo wɔ tumi sɛ mo kɔ gye ntam no sɛ ɔde bɔ so ne sɛ yi bɛ no sɛ ɔnkɔ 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 bisa aberewa na ɔmo kɔfrɛ no sɛ ɔpata no mo so na ɔmo kɔ kyase sɛ ɔpata no mo so ne mu a ɛyɛ amaneɛ. Sɛ wɔ tumi. Ɔdan ma tumfo akyia me. Ntan no ba mprenu ɛwɔ. Ɔba na wonim a wonim a ne nka nkyerɛ wo. Ɛba wura ha. Ɛna sɛ de ɔba yi bɔɔ no bɔɔ no ne wɔ sɛ hɛ. Kɔbisa abrɛ wɔ fie. Na bɛka kyerɛ me na ɛba bɛ me na ɛsɛsi na wɔbɛdwa siesie. Na hɔ mo atena hɔ. Sɛ obi sɛ ɔno yɛ baako nso a bɛka kyerɛ me a na mo ma de bɔ sɛ bɔ so. Na mo kɔfɛ ne yɛ dɛn? Ɔdaroma ti a tumfoɔ kyia me ɛka yɛ Sidom ba kɛba. Ɔfiri hɔ aba yɛ wɔ ha deɛ a ɛne mo nkyɛn bio ɛnkɔtra so nka na wote dɔmfoɔ ɔmo ɔmo na kɔtra ase na kɔfra asɛm no akɔka tumi no tumi nkyɛn sɛ na kyɛ mu de duansa ɔda ɔbɛburu mokɔ mokɔ te ho wansa. Mentumi mfa bɛsɔ nananom gyasefoɔ kɔma mu ba ma ɛwɔ dum. Ɛde sɛ atum yɛmpa mmienu ɔmo fa bɛ na ɔde mo bu kyɛ so dɛ bi ɛwɔ sɔre sɛ saa asɛm deɛ ɔkyerɛfoɔ no nyɛ nyɛ no ntumi ntra ase sɛ ɔsɔre na mpa dɛ ɛde kansa bɛhyɛ no ɔmo de aba na ebi nso atwa ɔmo mmra nyɛ ne na ɔtwe ɔmo ne yɛ tra ase so wɔn de ɔmo mmra bɛde bɛbu mu ansa na ɔmo abɛtra ase. Nka nka mo nti ase bio. Mo mo gye sɛ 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 mo bu. Dɛm ase kɔ yi. Dɛm ase. Nanam Kyidɔmfoɔ yɛnim sɛ Asante Mɛmɔmo na ɛbɔ korɔbea Asante Kɔtɔkɔhene Kyidɔm nti sɛ ɔmanya amanedeɛ a ɛyɛ wura no ada ama ɔno ara ne ma ɔntumi ntena ase biom nti Asante Mawura asɔre a ɛsɛ yɛde asetena no nyinaa aba na wieɛ nti Ɔpemsoɔ TV ɔmu nkyerɛ mu biara no na menya adom ɔkyena yɛbɛma yɛtiefoɔ nyina na ɔma mohwɛ Ɔpemsoɔ TV nyinaa ahu Fredu Agyeman adoma nko asɛm na mede mu kyia me firi dwoada kɔsi fieda anɔpa nɔnso kɔsi anɔpa nondu.